ye bom pae osoro ene asase ewura wona tumi ene ahode nyina eye wodia ene nso wame ye ho kwae se Awurade emfo asem emre won krofo ye bom pae se wo se ma wasem a ebe utumi ene wa hoden eni akire na enye nsira mayen ye da wase we ne Awurade Yesu din mu amen Amen. ebe nyankopon asese Awurade ehu ye mobo na ene nso wame ye ho kwae na nasem so ebremo ba bia wo bia mo ankasa mo nua ene mo dofo apostle kwati nie ene nso ye be kasa afa enkwagye ho ye be kasa afa onyame ansem a ebetimi ate ye ho na edi akọ heaven to obia momoden pa no nyina so mi pa no ntie ni ye na asem ne enkosie no na ayi nsira man ene ye kasa afa the 7 bases of Christian faith. The 7 bases of Christian faith. A Christopher, and your man son, a Christopher GD Edinaso. And your man son, a Christopher, ye GD Edinaso. In the Indian year pass, so be 10 year pa. You will never be over, and your man son American. And also, it me a divided a Christopher. And I sound so a unity. A division back, Christosum. And asan so the unity eba the tie o we tie metie ni pa na timi aboa enem asan man so no unyame asafo no ene so ejina so pa yie to a wo pa heavy akro na person yango pa oje wonkwa bia no ma oba abo ne men na enchechi mu no betimi aboa ye yie pa ye woni man so mu ho a eno na yango pon asafo ana ase Kristosom gidie no ejina so ena ekire asafoni wura na ne ma nso ye be kire emu bi e be kire asafoni wura ya asafoni ne dia na eno na ebeboa ye bebre pa ayie na ye ba boso ma akoma ye bo ne ma akoma no a ye nso no di akire mu nyina ne akoba ye bo no obi ahun no hu se Christopher ye gidie no ye nkwagye ye heaven nkro ejina saa enema enso yi a ye be ka ho asem so na eti obi ai na menim se nkosie no ebe yi nhyira ma ye bebre pa ye pa eni kanti ase se nyangopon asafo eye baako nyangopon asafo owi ase nyina no eye baako enye mienu ananse miensa do ye were thousands of churches ananse millions of churches na owi ase ebia nkonso ene ne din yakwa wi ase a ye wasori bebre ene ebia nkoso ene ne din nanso ni kanti ase se Awurade Yesu be wi ase no o se nikuo ananse na safo eye baako tie be nka nyangopa asem no e wo John chapter 10 16 John chapter 10 verse 16 ni enhwade ene be enfi John chapter 10 verse 16 John 10:16 ye obia eni ma abo na fi nyina nka ne enhwade o se na mi wonya wofro a onfiri eban mu won so na ikasa medi wo meba na wabetie me ne na ayekuo baako na hwefo baako tinyamopon Yesu se nikuo nyankuo no ayekuo baako pe na hwefo baako one flock one shepherd eni sa nyankuo no de se obia ka ho bie ti won se onya wofro bi a odo mu nyina eba enwamuo mu dwamuo no so baako pe na meka nyanopon asafo ye baako pe na sa asafo no ese obia ewo mu bie na obi da masa asafo no ye fe ne sei onyankopon asafo enidin onto ne din die say dia Church of Christ o Church of God o enye din enye name eye possession and am be kan won asem mrebe me be sa kan won asem bio onyankopon asafo enidin endie ye kan onyankopon asafo a asafo bia na etie onyankopon asem na edi onyankopon asem a na twere ato obi adwuma bia no enyame asafo a edin a edalafo no so de enye barrier edin bia edasafo bia so bia de enye kwansidie ena ensi emfa division so mba na bebrenu amadwene se nyangopon asafo no ewodin da bi ye ka nyangopon e ka Kristo asafo a ana ye ka nyangopon asafo a enye se eye possession
enye din ekesa asafo ni Nyankopɔn de asafo no enye din ende din bia no eda asafo no so bia no de enye eno de endete ye ntem se we di say asori bia betie bia so mani din bia no na so no abay denomination seed denomination kwan so achi ye beka ho asem ende wo se ne nyankuo no baako ena ohwefo nso baako na saa de kan asafo mpempempem obi ase nyina no omu bia no a ombedi Kristo anamo achi bia no amode Kristo asema aduma bia no Onyankopɔn hunu se asafo no ye ne dia na asafo bia nso emfa Onyankopɔn asema anya aduma bia nkosie bia no Onyankopɔn hunu se asafo no enya ne dia de mmenti ase ndi ebehwe enema nso a Kristo fo ye gidie ejina so minim sasa de American a efa asafo se eye baako ana se Onyankopɔn asafo enye miunu anya miensa no do minim se ye benya different preachers ewo different preachers ewo if say different locations asafo no ebewo different locations different cultures different languages different names but ni nyina de mu bi anya barrier de wo asam ebenya sam bakamfo ahodo bebre asoro no ebewo mia eni fa akọ but kasa ahodo bebre culture bebre nu an ebewo mu but de mu bia so no de ewo mu an se Erwade Yesu ena ebi asafo no so na se Erwade asem a Paul eka no wo amama mu no eno na Peter nso eka edi nso Paul asore ena so Peter asore do eni fa akode different preachers different locations but eno nso nkyere se ebi ankoni ni wura asafo ni wura eni Yesu na yehwe enema no ameka nwa Nyankopɔn asemo no Onyankopɔn ede enema nso bi asi ho a anaasa ato na eni se asafo bia ense eso asafo bia de e wasa asafo ni nyina ya dokoro se difference ba mu pa na baako ya toro baako mfra ruade enema ebe bo yesi Nyankopɔn asafo eye million kora million set square wo wi ase a edin no enye barrier but doctrines ni na bebre ni Nyankopɔn asem wo mu no ena ebe kan ya abomu ena ebe de tie ntem na se saa ne manso ba kokora sesa e asori bi mu a ba kokora sesa wo gidie hu a wa feel ebe 7/7 and ebe 7/7 di yehwe ni ye pa ebe nka Nyankopɔn asem no e wo Ephesians chapter 4 wa Bible bia bi ho na asem nyina wo na saa ne manso ena enne hye asafo no nso ena de ba ko ye bra asafo no ena ma asafo no even se bia eye baako na ebe kan na fi ya fa ne maako na fi aboa ye nyina ye nka Ephesians chapter 4:2 4 na fi wo bi am fa ne Bible wo se na ka Bible no a wo se ahobrase o se enti afi Erwade de bia ni mitumo ko se monante se de efata me kan free verse 1 efata fra odi afre mo ahobrase adwene ene odwo nyina mu ene odwo mu abodokyire mu munkura kura mo ho e wodo mu momoden emfa asomdwie ho ma enkura ho ba akoyi mu fo ho na asem ne wo ne 5 wo nipa bia ba akọ ho ba akọ se de wafre mo nso mo frɛ eni aso ba akọ mu Erwade ba akọ gidie ba akọ esubo ba akọ yenya Erwade ba akọ esubo ba akọ ye nyina Nyankopɔn ne agya baako a odi ye nyina ye so na ofa ye nyina mu na ote ye nyina ye mu Erwade asem ye ha se enema nso bi a ha pa na ye kan wasa enema nso a Kristo som didie a Kristo fo ye didie gina so pa nie ye heaven kro se be ko heaven a sa asori nyina betima yenka sa asori nyina betima yenka bomu se mpa pa betima ba so asafo ahodo nyina mu a na se ye ntimi ye baako a sa asem ni gina so na wabɔ enema nso bi dia eno na ye genkai ye sa timu biwo sa ne man so no a ye didie gina so no ba and did kan ne say one spirit did kan sorry one body one spirit one hope one Lord one faith one baptism and one God mo he no so wo se sa ne man so Bible no ama ye ne man so bi a ye didie ebe gina so did kan no wo se nipa bia baako a ya safo baako honhom baako inda so baako Erwade baako gidie baako esubo baako
Nyankopɔn baako wɔse Nyankopɔn yɛ sɛ baako nipadua nso yɛ sɛ baako anidaso yɛ sɛ baako gidie yɛ sɛ baako asubɔ yɛ sɛ baako ne saa sɛ ne saa ne man so yi wɔse ebia yɛ baako yɛ no nso enti ensei no woyɛ kristoni a firi aseɛ ne saa ne man so yi a yɛ bɔbɔ so yi enya mienu enya miɛnsa ɛwɔ sɛ Christian obiara wo sum Nyankopɔn obiara na asafo biara no ɛwɔ sɛ ebiara kɔyɛ 7 ones obiara yi 7 ones unu sɛ 7 ones na yɛ sɛ asafo baako didie baako asubɔ baako Awurade baako ndiaso baako, one hope, one faith, one baptism, one God. Sana mani nyina sɛ ekonya Nyankopɔn mienu a baako bɛyɛ false God. Ekonya Kristo Yesu mienu a baako bɛyɛ false Jesus. Ekonya baptism mienu a baako bɛyɛ false baptism. Se ekonya hope for then say bia two hopes a baako bɛyɛ false hope. Na ni nyina ne ye bɛbɔ so na fa etimi aboa yɛ. Enti Kristo so nyina so no. Kristo fo ye gidie agina saa ne man so yeso. Awurade baako. Praise the Lord. Hallelujah. Ti you say Awurade baako di enya mienu ena enya 4 di yen hwɛ de me kan a de mesa obi ate ase ne sɛ ye pɛ bi akɔ ya ne ye se asɔre nyina yenya nkambomu ye nyina ye taa kan Nyankopɔn baako ne nyina ye som no wo yɛ right wo ka se Nyankopɔn baako na wo nyina ye som no a wonti ye maaka odi a wo yɛ 1 point 1 point no kore say Nyankopɔn baako ne nyina nsom no but insi 1 point wo aka 6 points the moment ya bega Nyankopɔn baako ne nsom no ene ye beba so Yesu baako ne nyina di na chi no watwa 1 point ye maaka watwa but aka 6 nso and you say the 1 point ye se ne ma nso no me say me kan na munyina masa munyina mo na mon kan ma me say bia me na ya nkan ni ya dipadua baako 1 baako 1 there be 2 and that's what baako 3 Awurade baako 4 didie baako 5 asubɔ baako 6 Nyankopɔn baako 7 ne say inyane say 7 ne say one body, one spirit, one hope, one Lord, one faith, one baptism and one God. Enti e wasa bi eni nyina eye baako eni say vanessa esi eni be yem faton na aboa ye nyina na fa yetima ten ma bi ase example say yem fa say Yesu Kristo every Christian bia gidi say Yesu oye baako nya mienu Kristo fo bia almost there Kristo fo nyina gidi say Yesu Kristo oye baako pe onya mienu so be mienu dia na baako be force obi oye bia ba bonako 2 Corinthians 11:4 bia tu na fa ye be genka wo yesi Yesu oye baako pe onya mienu eni say Yesu ba ye mienu dia na say na baako ye force di yen na so Awurade baako pe na wo bedi ye nyina ye so enya Awurade mienu na ebe control ye di yesi Yesu oye baako ye say eba say Yesu be mienu dia na ne je say yebenya force Jesus di yen nka na yen fa nte de me kana si yi o say 1 Corinthians chapter 11:4 or 2 Corinthians bamcho na se ombeka Yesu foforo bi ehu asem a yenkae ana munya honhom foforo a munya ya ana asempa foforo a monye ya ene na mutie ne yie ha se Paul kan se bibiri achi na o ka akosi a no o asafo no o kasa kire mo pa yie pa yo Yesu wo ho a Paul mo kan ho asem ana ye honhom so wo ho honhom baako pɛ na wase di asafo nyina so enya honhom mienu enya so ya honhom na do so bebre pa yie but honhom baako pɛ ɛna e control Onyankopɔn asafo ene honhom baako pɛ na di me so honhom baako pɛ na edi wo so a Yesu ban ye ne ye ya kwai ye bibia ɛbɛyɛ baako because honhom baako no de nyina bɛkɔ no kora baako na en kan kyerɛ me sɛ ade eburu a na ɔka kyerɛ sɛ we say black we say white we kan kyerɛ wo sɛ awaredro ye we say awaredro nye we nkan kyerɛ wo sɛ ye bosu wa baabi ye ebituma bosu wa nsum we sɛ ebituma bosu wa Sunday da bi baako ati na ɛno na sɛ yehwe baaburu mu yiwe ɛna de ye nkyerɛ sɛ we na ati ana sɛ we na atwa ne ma ɛna ye me wo no sɛ ɛne ma nso no a
Nyankopɔn de ade ato ho no ɛno na de yɛbɛkɔ heaven na ɛno na ɛna betimi yam hunu wunu ya bo sɛ me nua nie ɛna bɛhu sɛ wei de onya me nua ɛwɔ nyamesum de onya me nua na ɛno na yɛka ho asɛm ɛno na meka sɛ Christopher gye to me sɛ Yesu yɛ baako de a saa na gidie nso yɛ baako sɛ nya gye to me sɛ Yesu yɛ baako pɛ Yesu baako pɛ na wɔwɔ de a saa asɛm na yɛ sɛ Yesu yɛ baako no saa baabo no nso akyerɛ sɛ gidie no nso yɛ baako saa baabo no akyerɛ subɔ nso yɛ baako wɔsi Nyankopɔn nso yɛ baako asafo no yɛ baako na afei yɛkasa baako no yɛkasa baako a yɛno yɛbɛkyerɛkyerɛ ne nti a one body no ɛno de nti a ɛno de yɛnkɔ details yɛmfa no maako ehia pa sɛ yɛfa no maako ne yɛhwɛ ne dasoɔ baako no a wɔde ama hoteefoɔ ne yɛhwɛ gidie baako wɔde ama hoteefoɔ na afei yɛhwɛ asubɔ baako wɔde ama hoteefoɔ honhom baako wɔde ama hoteefoɔ na saa honhom baako wɔde ama hoteefoɔ no ɛna air control deeper life wana ɛna air control salvation ana ɛna air control bride of Christ ana ɛna air control church of Christ ana gidie baako na church of Christ kura ana Baptist for gidie baako no ana Roman for ne Presbyterian for gidie baako na na so obi a gidie ɛso obi awurade ɛso obi asubɔ ɛso obi ahonhom ɛso obi Nyankopɔn de a ɛna ne yɛti Nyankopɔn yɛ baako na ɛno na wɔ sɛ baako na nneɛma no yɛ nson na yɛnhwɛ inime sɛ enema makasa sɛ ekohia mienu na contradiction ba modi a na sɛ baako no ɛyɛ false faith ni kohia mienu gidie mienu na ka yenyina wo sɛ yenyina gidi sɛ Christopher nyina wo sɛ yenyina gidi sɛ either sɛ one wife ana sɛ polygamy nso a na yɛ sɛ yenyina hu sɛ yedi tum onyame asɛm saa na ɛnse bi tia na bi tum ɛna ɛnse obi can say on the sex before marriage obeti no obaada ansa na waware no obi there bi wo wa e ware oba wi ansa ne nada ba ko ti enye possible sa this say we contradiction say ba mudi a e wo se wa wutie mu hwe ni yie pa because say udi false faith ya chi a yentime untime nko heaven so udi atoro didi achi a yentime nko heaven ma ne yie na true faith e be ko heaven True God no ya baako true Lord no ya baako na eno na yegusu a nti se asubọ ehia mienu a na se ne hu di asia na se baako e false baptism no bi eni won so obetini false baptism akonya Nyankopɔn nkyɛ ko wadi ka kyerɛ se odi ato aman se e wo se asubọ ya baako ti de mimi nyaa ye no se ye bɔ masu ɛwɔ Ghana sa asubọ no e hwɛ baabo mu de bɔ me no obi wɔ America sa asubọ no ande ne bɔbɔ no edin baako pɛ no ana e bɔbɔ no enso no ne de ne enso me de ebi say one have yes say baako have ye baako bon sam james yes say baako eni have mienu wɔ hɔ eni bon sam james mienu wɔ ɛyɛ baako eni have baako no e bɛ se yɛ koro no ɛkwan no so yɛ baako ne Nyankopɔn baako pɛ ɛna yɛ nam so kɔ Awurade baako pɛ asubɔ baako pɛ gidie baako pɛ honhom baako pɛ ɛna yɛ nam so ebi saa enema nso yi sɛ baako kona feli wakwa mu a hweniye pa ndi wan honhom baako pɛ ɛnɛ nso de honhom de aye bebre hu papa ne honhom nsam de aye bebre papa obi anko ne honhom ɛnɛ mo no spirit abe wi ase bible so awon ne sɛ me anya honhom nyina ani o ebi sɛ ne nyina ne fra ruade one spirit pa na sɛ control agidifo nyina na saa honhom baako pɛ no ɛnɛ sɛ wuhu na control wo na de ese ene e control mi a meni wa brabɔ meni wa gene meni nso ye nyina no ebe ya baako o me se bi ye ntena kuro baako so de o me se bi ye ntena so de baako mo de na nso no asem baako pɛ na ye kan o kan wa so na asem baako pɛ na me so me kan ma so ru mu na nyina nso ne se e didie baako pɛ na ye nyina ye preachie na no na ye bɔbɔ so na Yesu se di wa wutie me ye se Jesus ye say baako Nyankopɔn yɛ sɛn baako dise Jesus yɛ ba sɛ ade baako a so obe so hu no obi sɛ obi yɛ wu nua a woni ne so Nyankopɔn de a na emfa Jesus nyemfa ton so bi a hu Romani a ana Presbyterian ni a ana Anglican ni SDA ni ana Church of Christ ni ana Jehovah Witness na enso doors brother of Christ ni a no obusa na sɛ obi ana wu gidi sɛ Jesus no de Mary ɛwo no a wu ye na ɔsɔre fira wufuo mu na ɔkɔ soro na wɔte hɔ na ɔbɛsa aba ne mpire no nso na ɔbɛbu wiase atan de ɔde ɛbɔ ne akyɛ de ɔyɛ emu adwuma no wɔn agye ne die won Awurade baako Yesu baako pɛ no a ɔno nko ana ani no bisa
ubisa president ni Methodist ni say won so Erade de na wu ni no na say ono ka wo de wu ni no no de wo di ni tumi say wo ye Mary ba na wu ye on sorry ye no sa Yesu no ni na chi di a wu ni ana no Moscow 1 point onu kura 1 point onu wonti nso nti ye but akasesi o say eno nko ade an ke nyina ye ba akon because Mary ba no na president for di na chi Mary ba no na Roman for Anglican for Pentecost salvation deeper life obi edi na chi ende we wunia na nso ye mfa nso wa ye nyina meka say Yesu ba akon na di na chi ampa Bible say Yesu ba akon wa me hu say Yesu ba akon nya mienu me wie mo no say no na Baptist for di na chi Baptist for omuni ko no omu Yesu na deeper life for ko no omu Yesu ba say me Yesu na me di na chi a me tie no no a minimum so oba na mpre no so abubu wi ase ate no sa Yesu no na Baptist for di na chi di a me ne Baptist for minia ne azifo minia ne lipadayefo na fa ye besa hwehwem enema nsia no aka no nso no se ba akokora bobira wo mu pen ne chendi pa onye Awurade mo onye abio onye wonu abio amen enti e won sa ye nyina ye niafo kosie se me nia me ni free wa ma da wa mfada no woni me ga se me nia me ni free wa mfada ono ye beretuni na amna me papa ya so ni na me maame eye agonani a na me obi a me ni free wa ma da 1 father na won so obeya gura ni so bebre tu ni obe traba me kura no anu abi na onu okura di yansha na so bebre pa ye pa ndi Christopher din ede da so de enye obstacle ensi ye kwai na no so bebre nu ade ay consider ende mamu kura onyankopon ni mu kura ni mo one faith, one baptism, one spirit, one hope, one Lord no ede ko onyankopon nche ndi wa wutie me and some of those will prepare you pa into your sin. Obia woni ne honhom Nyankopon Bible na dia amaye no. Honhom a Bible no e dia amaye no. Sa honhom na o se munyina o se ye say ba one spirit mienu ana eni deeper life won ko no spirit ana Jehovah Witness won ko no spirit ana ne mo se ye konya sa spirit no se eyi ni nwadi a ni manifestation e ba akopɛ and so honhom man Nyankopon dia man na indwelling spirit no indwelling of the Holy Spirit na honhom betra ye mu a woda ne honhom di wo suban ba akomu eni se odo na ebrɛ me a odo nso bebrɛ wo wode obuo na ebrɛ me a ode obuo bebrɛ wo enti Awurade ba akɔ honhom ba akɔ gidie ba akɔ na asa ndi ye problem kasia pa ni ebubu hɔ dia ye nyina betuma ye ba akɔ but ekoduru ba bi se subo ekodu ba be se gidie nu a na asɛm aba pa ye nyina na se Nyankopon ba akɔ ne yesom no ye right Nyankopon ye ba akɔ Bible na gye se Awurade ba akɔ we ye right honhom ba akɔ hey oku ba ne bi nye kuru ba obi se be enye hom papa obi te be hom papa mum ye nhwem ye hu se eye hom papa na eye saa na akasa ti a wakasa ti Nyankopon hom na nye hom papa nso na wudi akire nso wodi false spirit akire nso a eno nso banyira Awurade ba akɔ didie ba akɔ esubo ba akɔ munyina Awurade yesai ba akɔ mo kan ni ye pa endi titu ni na mbesa metwe adwe nyina nso an se na de me mfa na maako nka se me kan se me fa na maako aka nya nso se eni da so ne ye ba akɔ pɛ o ka Matthew 25 for ye obi e se false hope no mo ebi o mo anfa enhunu bi ansi o mo kan ye chi no ene o ma de oil si o mo kan ye chi no o mo de oil si o mo kan ye chi o mo ko si ayi fro kono but o ma anfa oil ni bi enso man an ka mo kan ye no mo false hope o mo nda so be say o kan ya na Christian o mo betimi de yakọ ene ye fe na say false hope and there so bi ho Bible na me ye nda so bi o endi enso wani da so mi mani da so ne say me have ni mani da so but ye ba hwa eni da so awodo Nyankopon de amaye o say eni da so ne ba akopɛ eni say sa ni da so no ena Roman fo kura unia no wo Roman fo ye niafo na se enye ni da so ba akopɛ ne kura ye de a na nya jide ba akopɛ ne kura ye de a madamfo unya minua Awurade mi na unya minua eni ekri of say ye nyina ye te events bi a ye unite union no I say so union na say ye unite na enyina enya no kura yo so da a false unity a false union dia de kuru ye ebre yen dia man ye baako ene se nyina ba dia to mo se Nyankopon ye baako ye be dia to mo se gidie ne baako ne hu sa gidie no ene sa gidie na wo ekuna wode a minia no unia ne me ne mo se mi gidie nko na wo gidie nko dia asam no e maake ye ati enti emra
me boss am nyina me summarize asem no dia me kan nie Ewurade baako enti da ngopon ma me ho kwan ya mefa enyama nso no mefa ne maako enya mfaaye no wo wutie firi ase hwemu obi se won kwan gina so se enye gidie baako ode ama ho teefo no ana wudi akire di a na onya gene se o na se ni obi anko ne gidie eye bonsam ka sa obi ka kire wo so na se gidie die ye nyina gidie ntimi nya baako nyamopon se gidie baako ode ama ye no se ye nyina gidie ntimi nya baako wona ka sa kire wo obi aka sa kire wo pre wo pa wo kum pa yie pa na sa nipa no aka se onya se nyamopon de ye baako pe nyam ba bi o ka se nyamopon baako no ka se gidie nso ye se baako o ka se subo nso ye se baako na wo ti ase hu se nyamopon ye baako de ane nta won ti ase subo nso ye baako ana won ti ase gidie ne baako e ho na na de ntokwa ye ba no ba bi wo ho pe ba bi wo ha ensam a wo ho no na de mi bia ni kwa ndi ye se akrisofo gidie no ejina ma say enso nti ene wa wutie me wa ene onyame asem aba won nche ya ene wutie me no bo modi bebre pa ye pa na ma asem a wutie enkasa nchiro Ewurade baako Ewurade onyamienu ndi se deeper life salvation Anglican Methodist onyamopon onim Anglican onyamopon onim salvation onim deeper life onim Church of Christ onim Church of God ni nyina denominational names ededa nyina so de onyamopon onim ni one faith onyamopon eni one spirit onyamopon eni one baptism and it's a one baptism na Roman for and Anglican for the whole areas of nyina kurade a ye nyina ye baako na se obi anko ne baptism di a na contradiction abamo di a di ene di ejina Bible so no when you kura one baptism and they say wo di ene ekogina bibi ekogina ni panyansa aso ekogina ni pa na so di a and ye ditum se ye ni wo yira de ye hia wo yira honhom ba akopɛ and say na honhom ba akopɛ na edi ye so a saa honhom ne nka nkire wo se wo ni wo ba na ansa na wa no na saa honhom ne nka nkire me se wo ni wo ba da war nansa na wo na da no anka nkire me se ko bosu nsuo mu we nso ko bosu kwa Sunday mo se onyama ye ene se ono kire ye de anye de a se ekohia mienu wo Bible mu na me ko benkum me nyera ai uko ni fa na wo nyera ai de a me ensa me ko ni fa me konda mo akọ benkum me ko Bible na data wa me ye kwa se me ko benkum me ko ni fa eni se ko benkum na ni fa wo nyera ai na mo si enko benkum na wo de wo so ko ni fa de a hwan nso na wo tie ye o se na me wo eni abofro bi wo ho a etwa se me di wo mo eba na ebeye ekuo baako ndi Nyankopon asafo o se eyesai baako di ye kaza safo ye baako pa anya se bia branch bia one church bi o branch bi o but ye ka universal church na sa universal church no o mu do se nyina ye baako o mu faith ye baako o mu baptism ye baako one Lord na control o mu nyina edin se ye se ase me se susu bi o pa go se na ma he na mfa ni nyina nkan wasem ana me bia ni so when Roman ni sia na Roman ni ditu me se Nyankopon ye baako a wasko wati ana so watwa uni ana na so nya no na uni ana aka say 6 points and the 6 points na aka and so osa ba say osa aka say e bi kwa na nda so baako de heaven na ni da so example heaven o pakro and nda so na so heaven na pakro na so wona ne ye baako na so nya baako must go 2 points mu ya dokoro ba afemo mani kwanu amakwanu afene ko dure subo so dia no dia fa ha no dia fa ha afe ekobiri dia so a no dia fa ha dia e hona asem ne wo no omini anu me yumi ye papa enne me be fa na maako na metrechire mu pa ye pa enkosie no wo de to mu nsamfa gidie akilofo gidie nyina so no enna wo gina so no foundation ananse wo de Ewurade baako no onyame baako ye ntanka da dia o ni nyame baako pede nyina ye som no wati ana na gidie ni ekura ye ni ana ani pa na wona ne ka no abo wona so waka wona se obi anko ni gidie di onu gina waka se Nyankopon baako na wo ba aburu nyina so no Nyankopon se gidie baako de ho ana wo de afa wiem wo bi de afa soro na obi de afa se enne asam na kasa kire wo me bom paye mesremo wa na wutie me bia unya mfa Ewurade bia no ma ho kwan na sem nim se enkosie no
ebe shepu obi biara apa ha bia akro na ebe boa ye na fe ebe me hu se ebe me hu nsori a ye ne omni na ya baako ene nsori ye ene se ene omni ya baako ne mo se ye form unity union church ana se ye nyina enye baako de baako a eyi enema nso efiri emu no enye baako eye force unity odwane pa ehuma ye bom paye ebade me de ene obi a wo tie wo bia no a asemi atona koma so obese wo so wo bia hye wonsa yidi kan ni na se kora ma wo se ebade ene waka nsem wo ya kire ye me bom paye ma okra bia ene wo hunu se wo som gidie no enema nsonso se ebade baako gidie baako subo baako enye mienu eni sa asafo bi de yanko na wensu de yanko bia ene na question mark abaye ho na de ye nyina de koye baako de obia enso ni nyina obia de nyina ye baako ye nyina ye baako ye nyina ye baako na ye nyina ye wodi anso ebade na masem so bi onkofo ani me de arofo nyina na obia wo ha obia anso hye wonsa boye ho bai ne sira ye da wanse wo Yesu din yi mu amen Amen.